Otumfuo Daniel Berima seye Otu ananta na yebisa bisano Orinti preku oti ebunti akono no Atuti aboti akomfan Otumfuo Daniel watopia wonkodomo na mefreno Yedina chedi sembe kuya osaya nyesrono Sawa uno Kwadwo kono preku wakwa wiya na mefreno Nana sewa weni ni ba Osei no Paya kesi kwa kayamu pa ibreku usugyo Edum TV. Ya yedi. Ene ya kweside ya ba be piemu Fanti Newtown. Otumfuo Berima Mamesene eho ene ya ba aba piemu wa hase. Ene ya kweside na atena se one na hemfo o matena se ebedi ade eti Edum TV amamre hima yeso ya ba be piemu ewa hase ya ba besua amamre ene amane ene ya kweside na wa ohwe mafade ya eye amamre ne amane edwumadie na omunyina atena se ya ba bedi akweside no enti Edum TV amamre ne amane edwumadie no na ye de brewe di echi ne hwebi Yera Otumfuo say to baby no an nana amankwa so ababe piem e wo Mamesene fie mu e ka Mamesene fie Yera Berima Osei Kwadwo na himfie e na
ohena na amankwa aba bepiem yenhwe ne nsa bonkum so abusuapani so ete ha abusuapani sebenya do abusuapani a one yewura Berima se Kwadwo esom nyina enso edito ene so kokase aba bebo otom yina omuna edi ade na adehye ene ajamfo won nyina wo Mamesene fie mu amamre ne amane kwan so ene akoside yi yenhwe se ohene edi ade ohene edi akoside adehye ene ajamfo ene adofo eba beye ohene adoye ene ohene so eba bedi akoside yekoso awo Berima Osei Kwadwo okowia Mamesene hene na himfie ehwa ne yeda so ewei na yenya ye nana oba panyi fefefe ewo yentema ye ne ba betwetwe enkomo na mpacho mo akwa aba bedum TVC amede o ampacho udi eni udi bre ewo ahimfie ha ne se idin ni mede bre ewo ahimfie ha ne se me nana eni Berima Kwadwo na akonya mteso ye adumasa ba pani adumasa Edumasa ewo sokoban krofrom ewo na edumasa wo na masoma wi ewo mpo sese me ba me na ho nso na me ne beso na yekase oba panyini ene ohima ensunsunu ye be ne dem yo oba panyini ohima nyina ye pe na mpanimfo ta kase ahembuchine ye ebi dabi echi ewo brempon ewo manhene ene ewo brempon ewo dukuro ewo enkonwa ne bi wo ba me de ene ewo ba pani ene akonwa na meteso na okoye oba panyinti edru ada bia na oba ihase ya na se Nyankopon ya adom na ada etume ya bidi no me ho wi a e baba so me nana Berima Kwadwo edebe tikura na ema yedi akoside yenti ema yedi akoside ne se akoside eda bia yedi kaka ye nananom a 7 bread asa mo free ene nkonwa na nkasa yedi pagya won akoside ye si aduane eno aduane ma nananom yedi bi ko nkonwa so akoto nananom ne nsamanfo nyina so adibi na yenso yeti ase adibi eyinhira ya na ebi no kire se 7 previousa abosom semti enuanom ene ye mmani bi wo ho a omo pese omo do mu wuram na me kan ne se se omo do mu wuram a eye nwonyam hyepa itimi pagya won so emo onu nwonyam ye kese wa okofa bae nti ese mbuso na ya na ye nchima na ya ba no enam Kristo som ne ade nti bi mu nim se eye abosomsom iti amamre ene abosomsom no so ensunsun ye be ni mu amamre ne abosomsom no ensunsun ye wom sanse Bible kra na ahini wom enti enti mi nka se amamre no sebe ene abosomsom no ebo obrade sa na ye ma ne hu sa na asofofo bi no hu enso me kan sisu dua se amamre no abosomsom beto amamre enipa bia akonwa da ofie na sa akonwa na ofie kura ne se ohun se obesom a utimi som emaye ma odibre e wa akonwa ho enti enipa nyina nya asofofo ma ba nyina nka nkyere ye se yenya Kristofo ye nyina ye Kristofo ti se Nyankopon ya adoma ne sa akonwa da ofie asom ne yie ne nhyira mra wo so enye abosomsom na okoye oba panyi die futu be na dwema ye nchima na ye ba na ye nimse ebia se dru adese ya na me ye hu se ya abosom ne ma ya oso ache hu se ya amamre futu be na dwema ye nchima na ama ya san kofa ya amamre se nchima betie me a ni ameka ni se yesre omunyi frim se adidie ya abosomsom Bible mo kwa Nyankopon osisi nyomfo ye to so yen ahemafo ne ahemfo a Awurade bi atoto ye busua no
yɛn so yɛ asɔfoɔ ɛma abusua no because sɛ woyi asɔfoɔ firi hɔ a ɔhene ɛne nhemafoɔ ɛne mma mpanimfoɔ ɛna wɔ hɔ because me sɛ mewɔ fie na me nana na me ba ana me nua bi yɛ adeɛ na mehu sɛ adeɛ no ɛkyea a metumi ka na metene no ma no yɛyie sɛdeɛ Bible ka na eti yɛn Nyankopɔn sia na mu ɛma yɛbusua adedie nya abosomsom yɛka ade asi so sɛ wote akonnwa tuntum so a bebree yɛ mma ne nananom ɔmo sɛ yɛ abosomsom na meka asi so sɛ nya abosomsom ti nipa biara akonnwa da wo fie na wo pa anim onyam hyɛdeɛ wɔ asanteman mu deɛ ɛnto akonnwa ntontwene sɛ ɛyɛ abosomsom nti wo to atwene ɛnyɛ de saa woyɛ sɛ animonyam anyame de ama akora no bɛtumi apepa na nyame akonnwa na bɛbɛpɛ wo na mmom animonyam no deɛ ɛwɔ hɔ ma yɛn daa wɔn mu sɛ asanteman sɛ yɛdi yɛafa hyɛ bi anaasɛ yɛyɛ traditional cancer mo hwɛ sɛ ɛfɛ obiara ho ana ani kye ho bɛyɛ ka sɛ ɔmmra ho deɛ ana wɔdwane ne sɛ wɔama a ɛbɛdɛ ɛna ayɛ fɛ deɛ mɛsra ne sɛ mesrɛ me mma me nuanom enananom yɛmɛka kyerɛ mo sɛ akonnwa edie 7 mpraduasa ɛnya abosonsom ɛyɛ nhyira a Nyankopɔn de ama asanteman ɛsɛ yɛmfa nsom yɛnkonnwa yɛda ase bebree sɛde na na ɛka no ɔse akonnwa no amammerɛ ɛnyɛ abosomsom enti sɛ osu di so a Nyankopɔn kora ɛtimi ɛhyia yɛkɔ so a ɛwɔ Mamesenhene ahemfie amammerɛ ne amane adwumadie na yɛkɔ so a yɛyi sɛdeɛ medi kakaeɛ na yɛda so a wɔ Berima Osei Kwadwo Mamesenhene ɔko awia na ahemfie hɔ na ne hɔ ɛnɛ nana ɛwɔ yɛn ntɛm yɛne no ɛba bɛtwetwe nkɔmmɔ sima kakraa bi nana tia we de mani so mo akɔ ababa Edum TV so na yɛka sɛ Mamesenhene a ɛno koraa no ase kyerɛ sɛ ɔdɔma medical chia ɛyɛ Edum TV dem sɛ nananom nyinaa TV no timi chia adɔfo no a ɔmo hwɛ nyinaa na sɛ ɔmo tie sɛ nɛmɛ ma obiara de tɔkye bro ɔdɔma Mamesene de ɔka Mamesene ɔdam baako pɛ ɛyɛ Otumfuo de hyɛ sɛbe ɔka bɛma sɛ Kwadwo a ɔkɔ awia sɛbe na ɔbɔ bɛma din Otumfuo nana bɛma sɛ Kwadwo ɛyɛ Otumfuo de hyɛ sɛbe de hyɛ nkɔ adwane ɛyɛ ɔka bɛma sɛ Kwadwo na Mamesene na me Otumfuo Mamesene sɛbe me maame ne nana asante ma me mu so yɛfrɛ me bɛma Osei Kwadwo a ɔtɔ so mmienu Mamesene ɔka Mamesene yɛ Otumfuo de hyɛ prɛko pɛ ɔno so sɛbe ɛyɛ Otumfuo de hyɛ Mamesene ɛyɛ nana bosu panyin sɛbe ɔkɔ ako na ɔde ne de hyɛ miɛnsa kɔɛ akonum yɛ den no na ɔyɛ sɛ baafa nkɔbea hene ɛmpɛ etuo ne tu aboba ɛma no na ɔfa no mu ɔno ɔmkɔɛ ɔmo kɔnkɔn paa enti yɛbaeɛ ɔde Mamesene kɔto anamako ɛnam de ɔkɔyɛ na ɔko no nti na ɔbɔ Mamesene ma no bru nti nana ɛnɛ ɛyɛ akwasida yi sɛ yɛka sɛ asantefoɔ ɛdi akwasida a ɛno kɔ ase kyerɛ sɛ ayɛka sɛ asantefoɔ di akwasida a na ɛde kae nananom sɛ nananom a ɔmo aba akɔ na ɛde ka ɔmo wohwɛ na ano yɛ awada deɛ bikyerɛ bɔɔyɛ a yɛbɔɔ ho dwa ama akwasibroni bɛfa sɛbe isika kɔkɔ ɛne mpran deɛ kɔɔyɛ
ɛho dwabɔ yɛ koya ne nyinaa ka ho bi yɛde kae nananom ɛna ɛnɛ nso ɛyɛ akwasida ɛtɔ so mmienu ne nyinaa afei esi mu hwɛ mu a akwasida ɛtɔ so mmienu ni a yɛde kae nananom sɛ deɛ ɔmbɛyɛ kɔɛ na nso yɛtoa so bru nti nana akwasida no ɛyɛ amammerɛ nti nsonsonoeɛ bɛn ne da amammerɛ ne abosomsom ntɛm amammerɛ ne abosomsɛm deɛ mede menhu nsonsonoeɛ bi ɛwɔ mu ɛfisɛ amammerɛ yɛde kae nananom ɛna wokɔ sɛbɛ abosomsɛm mu a bibia no atikyima wɔ mu ɛfisɛ wohwɛ mu a naano kora me fa mo nkɔ akyiri wohwɛ ɛyɛ wontumi ɛne nana koko so nyina asɛm yɛbaeɛ a nanka ɛnoa biara no ɛfisɛ ɔmo yɛ akyinnye baa mu yɛsi bia bodua ampa ɔmo kɔ antoa ɛyɛ antoa so sɛ mu nokora ma ɛyɛ na yɛntumi nya ho adeɛ ɛnso obi ka so medo nyame a nke no anse yɛtwa fa so ɛfisɛ ɛyɛ nananom na hyehyɛ ne nyinaa abonsonsɛm nyinaa ɛka yɛnkonnwa no ho ɛna ma ne pagya wohwɛ ɛyɛ kyɛ sɛ woyi firi mu a ɛnyɛ yie bibia ne wɔ sɛ woyi firi mu a ɛyɛ yie nti ne nyinaa ka nananom mu amanneɛ ho nti me deɛ megye abosomsɛm di na yɛhwɛ ɛnɛ a yɛn nkyima no a yɛaba no sɛ yɛka sɛ yɛdi akwasidaa no bi a yɛfiri ahemfie se a ɛnam sɛ yɛkɔ asɔre nti no yɛmfa yɛn ho nwurawura saa nneɛma nim nti afutu bɛ na ade bɛma yɛn nkyima yi sɛdeɛ bɛyɛ a yɛnto yɛ amammerɛ bi ne amanneɛ bi ɛnwu meda wase pii deɛ ɔka deɛ wɔ mu sɛ nana bi wɔ koraa na ɔsua wie a ɔsɛ wɔnkɔ nkonnwa dɛm ebi asisi na sɛ wowɔ gyidie na wosom wo nananom yɛ a ɛboa wo nti wohwɛ yɛamanneɛ ne yɛnyamesom mu a nyamesom deɛ ɛwɔ hɔ nyame na ne nyina ɛdaa no obiara wɔ ne gyidie obi wɔ hɔ a ne gyidie ɔsɔre anɔpa a ɔkɔ ne cross anim a ne gyidie wɔ mu wɔ bu kotodwe a ne gyidie wɔ mu mesu me gyidie wɔ nananom wɔ meba na mbɛyɛ mama ne ana bibi kyerɛ mu adwene na mbɛ kasa kyerɛ nananom a nananom ɛyɛ deɛ ɛwɔ makoma so ma me nti obi wɔ hɔ koraa na ada a yɛdi ɛyɛ aduane anaasɛ nam koraa na bɛma no bia wode ma na wɔnye ɛsɛ ɔsɛ yɛ abosomsɛm nti memehu ne saa ɛsɛ sɛ wowɔ gyidie wɔ mu paa deɛ a ɔka sɛ yɛ abosomsɛm a menye nni bible mu nsɛm wɔ hɔ nipa na ɛtwerɛ bible nipa ɛna obiara wɔ sɛ na ɔsi te bible ase nti me deɛ nyɛ sɛ mete akonnwa so nti na ma mekasa obi wɔ hɔ nte akonnwa so so ɔwɔ gyidie wɔ akonnwa mu ɛwɔ gyidie wɔ sɛbe wokɔ court koraa na so judge no wɔ hɔ na ebisa sɛ wode bible anaasɛ wode wosom deɛ no ka sɛ ɔsom bosom na ɔde bosom no kankye a wokɔtoa wotum sɛ judge no ɔgye no di kyɛn sɛ wɔka medɔ nyame nti me deɛ megyidie wɔ ɛyɛ nananom ne friends abosom no na megyidie wɔ nti sɛdeɛ mede kakae no ɛfutu kakra de bɛma yɛnkyirima no a yɛreba no sɛdeɛ bɛyɛ a yɛnto yɛ amammerɛ bi ɛntwe no
meda Adom TV ase na metu bebro mo ba fo se obi anya gidie ewo ne fie nyame de ho na gidie na obenya no eno so boawo na ebesa asre ya mania na bi ato akre ebi ni gidie wo ti mesre se bebro mo bande ombenya gidie ama eye ya hinsem ne sebina nanum ya bosom ene saa no mani nyina nyame de enyina obi ada nyame sebe okọ konfo ana se ye ni akra na ye sre dika sre nyame enyina obi a ogide o nyame mu enso nyese wo to amane enso akre te besre eye babro mu base oso mu gide esi wo mu pi enu mo mbeboa ama sebe bibi na da wakoma so se wo ya aya kwasida o mu ba okuda o mu ba fofi o mu ba o musum da bia no nipa no sanana bi wo ha o mu kochea no ini da bia ese enkochea ende da boni bia no aye sa ye nananu mo o musum no omba be chia enyi da bia efrim de o kana ye no kra ni nyina ye gidie se woni gidie a de wo bibi enye ye nyamelum ni ebi asisi de o kai se ye amane wi na du anyumre na ekoyi na untume nwa udi a obewo ende bibi ensi kwai na ni nyina ya ugidie na betumi aboa saade so ni gidie o mu a ene ubedi emo ene de asonfo ne ka menyi wo mu ni me so menyi ntum na asofo no nim de oka so he Methodist, Roman, Pentecost asofo enia ya soyo edi animo esoso no omu gisa no manage na edi gise bia na fefese mu abai na asori a ketenkete abai na omu nyi sa no manini na so ye asori be edusi wa emu be nso de omu gi ye amane no tum omu gi tum se de ye na nye bosom sem ande bibia no ekire se omu nyintum omu nyina gitum okomatedis Romania kana omu gi yakoside no tum na okobai mu kran so esawo okoside 40 days obenya afrimu nti wukude bia ye adeduanan adeduanan sa kodama ye da wasese unya Berima ye a woni etwetwe komo mo TV so menso meda miurase Otumfuo setu sebe metie onu tina meti baby na meda sebe mame na hima so ase onu tina meti baby na mada atiefo mutie nyina so ase ene sebe omo gi amani di bia so ema obia so adetochegu